A ɛwɔ Kumasi on the 22nd April 2025, abɛɛmuwa bi a yɛfrɛ no Michael Owusu Ansah alias Baby Last, mo a mowɔ ha 2016 bɛkaeɛ a, ɛyɛ yɛwura ɔkɔ ahomgyeɛ mu Commissioner of Police Mr Kofi Boakye declare saa abɛɛmuwa yi, Baby Last, wanted within 32 years. Na ndɛ Nyame nkyɛ adeɛ, nsa ka no because ɔmo kɔyɛɛ robbery bi ɛna yɛn nsa ka no. Saa Baby Last yi, robbery bi kɔ so ɛwɔ Kumasi, ɛwɔ Dɛnkyɛmmɔ so, hotel bi a ɛwɔ Open Space Hotel a yɛbɔ policeman bi to ɛfɛ no J Corporal Frank Esel a na ɔwɔ so nti wɔ ntoku no on the 19th of May 2016. Saa Baby Last yi na ɔka ho tu n'anum no, ɔse robberies akɔ so ɛwɔ Dɛnkyɛmmɔ so, Atwima Techiman, Esuo Yɛboa ɛne ne mpɔtam nyinaa no, ɔka ho bi na ɔmo di saa bɔne no. Ɔbɔ ne nuanom bi din, ebi ne Emmanuel Owusu alias Castidi, 30 years, ɔnyɛ adwuma, Maxwell Jima alias Nana Kwame, 31, ɔno nso nyɛ adwuma, Sudias Oxford Ntiamoa alias The Man Sudias, ɛne Rhino Ɔkye alias Demon. Ɔmo ɛka ne ho na ɔmo di saa bɔne yi. Ɔse nneɛma a ɔmo di saa bɔne bi, pistol ɛna pump action tuo a na ɔmo de di saa bɔne. Ɛkyi saa nkurɔfoɔ yi ɛwɔ Atwima ne Dɛnkyɛmmɔ so five yi a atwa mu yi, yɛde wɔn kɔ gyina court. Mmerɛ yi a yɛde wɔn akɔ court ɛma yɛa remand wɔn a ɛwɔ wɔ police akakye, wɔn ɛsan akɔ court ɛyɛ 4 June. Na wɔn nua baako a yɛfrɛ no Abedi odwane, yɛkɔ so asɛ benya no na yɛakye no na yɛagye tuo no a wɔde di saa bɔ no no efiri ne nsam. Na ekura yɛn ase no, DSP Gordon Ahianyo kyerɛ mu sɛ Asante polisifoɔ no, wɔn ayɛ krado paa sɛ nipa bɔnefoɔ a wɔn tete amanfoɔ no, wɔn ne wɔn bɛdi nwonwono. Armed robbers bi a yɛnya wɔn, yɛfrɛ Omar Isa, 26 years, Sharif Mohammed, 20, Abdul Jalelu a wadi 19. Saa nkurɔfoɔ wei, wɔn di nkurɔfoɔ nya wɔ ɛyɛ Kenyase ne mpɔtam mu. Nti ɛda yɛkyi wɔn kɔ rob residents foɔ mmienu bi, gye wɔn mobile phones, na ɛyɛ Kenyase patrol team enya ne nteɛ. Ɔte ntɛm na wɔn kɔɛ amparampara, wɔn ne wɔn kɔ di ntetɛm na tumi nya saa robbers mmiɛnsa yi akyi. Wɔn mo etuo ɛka Sharif ne ɛne mmienu no nso epirapira. Yɛ yɛkasa yi, wɔn mmienu da wɔn akyi a polisifoɔ ɛhwɛ wɔn ho tɔ wɔn a yɛde wɔn bɛkɔ court, ɛkɔ akɔgyina court abɔ pɛdu. Mobile phones no wɔn wia yɛ ne nyinaa no, yɛn nsa kan yɛ. Moto no nso a wɔde kɔdi saa bɔne no nso, yɛn nsa atumi aka moto na ɛwɔ polisi asɔre. Nansi ano nso, Airport District Police Command ɛkyi abɛɛmoa bi a wadi 29 years a yɛfrɛ no Adam Mohammed ɛwɔ Aboabo Number 1. Operation bi a yɛyɛ ɛde akyekye wɔn a wɔdi saa edubɔne mu dwuma ti, yɛkye no sɛkye ne dan mu no, yɛnya 5 packs of 250 milligram tramadol, 28 packs of 120 milligram tramadol, 11 packs of 225 milligram tramadol, ɛne boxes bɛyɛ 50 a yɛsi sɛ ɛno na yɛde pack pack saa edubɔne wei na ɔtɔn. Nya sika 66,950 Ghana cedis ɛwɔ ne ho ɛne dan mu a saa sika wei ɛne nnubɔne nyinaa no aba bɛka polisifoɔ nsa a yɛde yɛ yɛn hwehwɛ mu. Yɛn mu kasa yi, ɔhyɛ polisi kukuo mu a yɛde no bɛkɔ court na yɛakɔbɔ no kɔɛ na yɛbɛhyɛ mo bɔ sɛ ɛnyɛ adeɛ a polisi yɛbɛte ada baabi. Yɛbɛkɔ so ara sɛ yɛne abɔnefoɔ yi ɛne wɔn bɛsi ani na yɛde wɔn so nkonim.